Mensa enti nsem no mo ema obio. Criminal Court 1 Division no High Court no ashe se Rosemond Brown adodo na friend se Akuapim Poloo won koda efiase enefua no ediowoche mieno 82 days na wonsum se wafum Ghana emra no nti. Criminal Court 1 Division ya wo High Court edi atudwa se Rosemond Brown adodo na friend Akuapim Poloo onkonkoda fiase enefua ediwoche mienu appeal lawyer ni a wogina mu ediama Akuapim Poloo edikoto court no enyade akoto epeneye so manfo bekaye a ayo humo bosome anase dwun bosome ni mafimpinu ni aduonu mu ena Akuapim Poloo edira efiase ewumu se wokoda efiase enefua kakra de nenso lawyer fo wogina mu ediama no edi adosade ekoto court wanim se asotwa wode ma no ano edendodo esenti o ma ni bail ya na sikeda ni tiriso ene Ghana cedi empem aduwotwe nenso ene wukuo openima bosome da edikan afimpinu ni aduonu ba komo no court ekire se appeal wode betu dwa no enyade a emfasodie bia ewo so ne senti ene fo aduokuna wode ma no onkonkoto aso ewo fiase